Odofo enenso ade achen ebia na sade achen so dia na oba ade ene de aseda emma no so ode ene de so acheyen ode acheyen de na ese fata se munua ba ma me da ko a menso me ba na me beji medwa na de etwaguo a ese fata se wutimi tie bi no me de ebe somo ewo Attention TV so na emom ni nyina mu no aseda nso enkoma wo a wo hwe me wunni ho a yenso ye ni ho na ni nyina mu no mesre se wo hwe me sisi a subscribe a like na share wo sha na ebusuani bi nso enya bi ahwe enya bi atie na fe comment section no nso dia ye de betudwa anasa dia de besomo enei no nso no ya wadwe nkire ewo ho no o de ato ho no amaye wa twere ne kama e de amaye se be na oman Ghana ebe kọ nanim ewo kwan paso na ye nyina yenya ahotoso ne anije a ye de betena oman ni mu yenim de eba ebetimi aba se enyema besesa ebetimi so aba se de ayekita mu na so ene yeguso a yebedi hu abobo nanso ni nyina mu no wo sefata se ye de beso na behu de ekoso ewo oman Ghana mu ye nyina ya teteye na wotwemu nyina ensem bebre epagya animu efa fix the country fix the country eye celebrities ewo oman Ghana mu ne emebunu ebo cheche ewo eye ntentanfidie so abelfu ntentanfidie so na wo che wadwen dia wo femu a enimwa oman Ghana dia enimwa emebunu na entimi ma emebunu no enkom anim ewo abrabomu sebeye na oman Ghana ebefa na ntuma pa efra na eno enenam so a nipa bebre ede won ano ebetutu mu ebi eye political analyst ebi eye mpanimfo a woka bi a eyeye nipa dodo na ene esuso mu a eno nti ye pre ne ye hwehwe se oman Ghana ebesi ye na ne nyina beye ye nso na ejina eye omanpani na Akufo-Addo na memo ene ne nkrofo a oni omo ebu oman no enanso wo kire se eye NPP amanyokuo no amemo no enso ani eno nti ya resa ho nsem ato ape education so wo ho a aye nsem bebre ya kwan ahodo ofa ha port host de so nye yengusu kota obekọ beba na honam nyina eya wo ya apomuden nsam so ewo ho ni nyina na ya kaka bomu a eno nti emabunu Ghana mabunu asori waka a celebrities won a wagigi din sinitwafo anwomtofo nyina ede won ho agim ewa abefo tintan fidie so onam Twitter onam ha Facebook YouTube ene ensam ni de bebre na eno ena ye nyina ye nua bema baako Sack Nation sakwade obeti ha wono soso afedie wagyamu a ose ene ame nso menka sei efrise nsem bebre na etwagu a ukọ Twitter ye nua bema sakwade atweregu ho fe na ne nsem a oke nyina ene sei yakasa fix the country a enema bebre ho ato ape wo man Ghana mu a enam so a ama oman Ghana ejija na ne nyina mu no so wo ka enkanya bone kwan so ese wo beka efise mpenifo se de otwa se no onim se na chi achia enti se oman Ghana kasa edifata se ebetie ana oman mpenifo no so ebetie no obesom na de esefata se obetimi aya fa ho no wo ye fa ho na emom eye won a wo aban mu ni bi ene won a won na nenam abefo tintanfidie so a wo kasa nyina se ansa na ebeka so oman pani no on fix Ghana no na wo say ye fix ya ho no enye ne kwan so no enye ne kwan so akra efi say empanifo no obehwe so obefix eye system no wo fix system na ena nipa ewo mu nso betimi aiden afix na medwen de enua ba American ho a na enokore pa yenhwe se wo mo ka say timamufo na enfix o mabrabo na ansana o mampani afix no ya kwan ye deda ye fie mu so ese ye mfata se ye ya ye mfa ye pe ensiesi akwan ana ye mfengu akwan eso ansana edimu se ebetimi afa so a ede ahotoso beba na dabi ni ye bebre wo honom a enye timamufo no asede bebre se wo befa ne personal se wo beye
efise bibia no emra eda ho bibia eye emra kwan so nsem enu nti se yenua be ma ne ka se o ene esefata se omampani ne nkrofo anase na bedwafo betena se no afixe country no se be ye na timemufo be fixe wo ho a na ye ne kwan so a enti won a wone nam a wo keka se ansa na ye be ka se omampani en fixe oman no anase fix the country na ebekọ ama omampani ne na ban no na esefata se ye fixe ye ho no enim fata anase enim kra a sansem nyina enenam so ama ene yenua Captain Smart so ho be folifoli mu na ensi wa eye oba oso no oba ogina ne na so ankasa yenua ba vim lady efia pokua ono so akasa ni dwumadie a odi e wo UTV so okan ese eye good move pa fix the country eye good move pa nemom eye good move at the wrong time. Good move with wrong timing. Nensema all canon. And say, enke sefata se bibi nko yi a. Wo a wo se wonya ho faso no wo na obehu se ekoyi anase enkoyi. Enti se enega na mabunu asori waka na se wo ka se fix the country enkomo mampanin dia. Ene no oyobi a wa hwekwan kura ache. Ne kwan so ano wa hwekwan ache pa bisese ye ka se fix the country brother enko no de odwe hu se efri Dr. Kwame Nkrumah abreso ena wo se nka fix the country nke ekoso etinke ye good move pa ne mum ebre ene don a ye ka fix the country no ena enya papa ebre ye de yes fix the country no ena enimu eni to no ne nsemo kan ne say a good move with wrong timing na ne nyina mu no ode afutu nso koma emabunu se wo behwe se enyama esefata oman Ghana ena wo se yenso yeye wo famu dia wo se wo ye de bo oman no e wo se wo hwe na wo ye na se mpanifo ye na se yenso ya anye ya afamu dia ne nyina mu no sola ye behia se ye be fixe nyama bi enu nti ebe ye ena be boa soso se mpanifo behwe no obe fixe nyama a yentimamufo soso yenso ye be boye ho moden ese yenso ye be fixe ye ho se beye na ehyiam a ede enidaso pa ene ahotoso yedie ene kan ko abre oman Ghana no oman Ghana etimi akonanim na se afata mame fawo enfanko eye Mother's Day mi gidi se wunim se Mother's Day eba ne ka se Mother's Day a mi bisa Mother's Day no ase ene sen edei eye da ye di si ho na ye de ejiji ya maamenum ani ye ma omu hu se dia woye mayen no ana obra o ma agba to kwa mayen no ye ni so ye hwe oman Ghana mu a ye nuanom emma ana sa ye maamenum bebre ana abo wo ho modern ye di free amamuo mu e de ba ye nwuma mu e ba bepie wo ye fiefie mu a ye maamenum bebre abo wo ho modern papa enti Mother's Day di animu yi kai na hyenenso ese oba bia o wa bra bomu no obema na hu se ne modern bo empo se ye ketwa bi mpo a eso wani na eye wo fe na eno ena nam so ena ye papa akrobeto sinitwani akrobeto oh ntare mi se na me nim bra me bre hwe mi bobrazia ma se mnufu yegum me sha underwear ena msa hye efensen on kan say click ena ma hye me strategies no si hye inside or show me bakatwa me be na ma ehum ba gina to newsroom ho say me wi na ma be fa no remember let's respect women onipa bi oba wiase bia apart from nyame bo wiase wie no man na produce nipa wo wiase nyinara eti memma mumma ye nyama basabasa ye mumma ni ema ya dia ye nkanfo wo mo ni empege ma mumma ni ma tem keke eti memma emuma sabe ebroma sabe eguma ni mu ase sabe enwene ma ho no please think twice na ma ye nipa om na di nipa be wiase obempon na kufu ado oba na wo no mahama oba na wo no
otumfo oba na wo no mi papa Apostle Joseph oba na wo no despite oboa Ghana oba na wo no me Akrotina me so oba na wo me identity yemu ma umi respect ma ansana me san off no meto nyum mo nyum be mami sweet mother na me fe niasa na me fe enyema bye bye. My name is Akwasi. Sorry. My name is Akrotina Akwasi Buadi Akrobeto. Oh, until then, I'll say bye bye. Oh. Who knows tomorrow? Eye ni dwumedi odi o UTV so real news. Osiesie no kama so wo ba. Wa je ne kaba ne straight. Wa twi nanim. Wa kana no kokokokoko. Ene na ahwe ne we ge buti ne ti so ajai. Na nanim twe ne de hu a say yes, enimu due nie. Na hu siesie a ode be ye ni program no enie ni nyina mu ne se. Odi kan ahye ema nkran. Odi kan aya mama hu se dia woni yente e wa abrabo mu no eso ani papa enu nti e na aka nda kakra ama Mother's Day edu so a wasiesie ne ho saa e de ba be ye ni program na ni program ni mu no odi efutu ko ma oman ni nyina efutu ko ma obia esa wo be hwe se oba bia wo wa abrabo mu no wo be so ni mu yi efise ye maame no omobo mo homoden pa ena ne oka nyina so ya ne credit kire se ahomache se wa sorry na se wo ko ba bia ka wo be fo na ya ahye ne nso nipa dodo agum nyina wo hu se ma ena edoso bible mu nyankopon chema ye nyina o se be ma be san nanimu fifire na oba nso so de ne bosome nkron enso enne Ghana ma titiriw enfifire ne kura ya de aka bosome nkron no ho a eno kura ya abro bosome nkron no so ni nyina ne sen ni nyina ne se me yoba me na mikita fie me yoba me na mehwe fie so papa kofa ba me na me hu management enu nte ma nyina eye best economist e wo wiase nyina he wo ye be ma wo de opa kofa bra ma ne no so se den oba na manage ni ye ama wa oboa wo ba fo se wa ye ni nyina so oboa eye den pressure be ba beda wo so na munya oba papa wunya oba osombo oba wo ma ne hu se wo ye oba enu ntimi di ni die eni obuo be ma wa o manage ni ama ma wa empo se ye ketwa bi mpo na de bebe fia asumdwe wo ho wakoma to wo yem empo yem mo fra eni o mutifie papa na emaska wo fie enso se komo de abofra onko papa ho obedi kan ba ne maame ho ese komo de me enu nti ene ye papa akrobeto ahwe
se mamode mbo so ani enti se yekeka we nyina bomu a adenti ena yemma eni nje adenti ena mayday a ebe eye 9th eye Mother's Day yemma wo hu se wo sombo mayen enu nti kan na hye ne nso ese ede ya eba yetu asi ho amamma no ubedi ama oba bia oben wo no we hu se you ana se ani me modern bo aso ani me modern ba ama impact bia bo obi abrabo mu ene ensami ena me de besom mu nua ba ma me da ko a abri nyina meba wa kwan so nemom ema wo remfi ese wo hwe mi ya no wo be subscribe like na share na ebusuani bi nso enye bi enhwe afen so wo nyema bi apese obohu dawuro se ye edwadie anase bibibia ade bia woton bia bra empo se why wo ye ebusuakuo bi anase enwumakuo bi na se mo wo bibiye oye kire bibia esefata na opese amanfo ete wonka ye bohu dawuro ma na obi ehu wa Attention TV ye wo ho se beje ofel so ye behwe wo yie ya manada fomboko na manse nyina so ate wonka na wonso wani age e wo wudwumadi a wudie nyina mu e ma remfi se de beko bia no ye besan so e de aba wa akwan so se na medi kan ye no ma wonua bi nso nsanka se be ya obehu de ekoso wo man Ghana mu afi se Attention TV authentic news ene e de ba beso Mesdames,